mo amobe ba be kan Dina ansa enso Alinda Brenya enso Aba Angela Amwa enso ewum ena 1994 TV udin no Eric Frimpong enso Aba Kofi Kwadwo Amwa Arthur edamase efia de pa Barry enti na chese di ewo no tie bende ya yo abusuafo ena ye betete ma ni akasa kire mema ye behwe obedience in marriage but we no ye fa nipa foforo sa topic we ya yeda ba ye fa nipa foforo we nso ye behwe de osutia ewa uye osutie wa wade mu a de edeba ye be steady maami roots abrabo na baby a me pese ne yemfasa yemfasis ne begina paaye relationship na da woni nase na wo mintem ne de atoto yen ya brabo ise yen ne ye betumi ne yensenom atna sana fa Bible ne be root chapter 1 root ya mama asnasem root ya mama etia paanti e kan pese baby abekenkai so we see na we area hey so we bone pre remember for Bible no me we never find a tree the mirror because me be on my phone so boss wa na aye bibi but ye ni masem no e ko no roots I never really know phone de aba no amen obi enyusu Bible no enu wa bi o phone so me pa cho wo de ayeyi a apole na bi na men kan wa hana ya kan tie root chapter 1 na a atemufo no bu atenu mu no ekomba asase ne so na oberima bi a ofri Bethlehem a ewo Judea call say orekotena Moab asase so aye ho ohoho ono ne yere ne mamerima beenu oberima ne dindi Elimelech ne yiri dindi Naomi ne mamerima beenu ne dindi Malon ene Kelon a wo ye Efratifo a ofri Bethlehem a ewo Judea na wodu Moab asase so no wotena ho na Elimelech na wo mikuru no wui na eka ono ene ne mabeenu no na oware yirenom Moabfo mu obaakudin di Opa na obaakudin su di Ruth na wotena ho beye mfiedu wanka me kra amen asam no wa ti ya agebre na kenkan papa Elimelech ene ne yire Naomi ekoma bo ma saase so ene o ma tu akotena Moabfo asase so omo kono mo ma mema mienu ka omo Malon ni Kelon omkodu kro no na nche bia na papa Elimelech wuye ena kokko oba kurafo Naomi ene ne mabe ma mienu no ena ne ma mienu ese papa ne wuye chi no na ne ma no ware wo kro no ba ko ware oba ye friend Opa ena ba ko ware ne ba oba ye friend Ruth enfie du achi no ena emamu wa mienu nyina nso ewuye na chese Asmodeus spirit Ibronsam Asmodeus demon no a won de o mema adane akunafo no wabo wura busuenum ene koka maame Naomi ene ne nsinu mienu ene o te se ni kurom aduane asan ba ho ene so me ba me be ye den ni kuwa be wu agame me ma be wu agame mesan akomachi na kuntu han ya na chineko oye se wo kono na ne nsi onom ne se Opa ne Rutu se omne ne beko twomudi na chi no ene o se me ma monsan monkomo nkrofom na baabia medrei se me se me wo foforo point mu betimi atwama enkra na nyi Bible se Opa ofe na siafon ene osanye e ma ne bisa na omotie edu dindin mu a obedwane agya sama no so abrabo wo mutumi nya bibi pebia eti Opa okoy enti okenkan Opa wansama see a woman who destroy her chance ono na wo nebu ono na Opa ne beba be ebu Goliath adwumboni ni ane so oba o san akwa mu de bia ba kofa de emfa de abefie ana Ruth de o so ne maame na wo mi beko
ɔse san ɔsema me ne obeko unya me beye me nyankopon wo man beye me man ɔka ɔse me ne obeko maame enhye me se me nsan meko na bra na wo me hu se root awiata so no Bible say ojai kasa no ne no koe nase asiwo ai bi mu bai say ye dwane no echomu kodru kro ni mu no na ye awio probre yeva ne senka chama ye twaburu ena root na wo mi ka che root say papa yi anafoni ye frɛ no Boas oyemi kun abusuani aya akofo num na koye baade o setie obedience in marriage o baby o yo sutie wa wade mu bia ene papa ne saka ye betimi amamo instances bebre ene okọ to oya baade no ena Boas beto na fuom ho ene obusa apafo ne se obayi free ene om sia maami rutu mo so me tifta iso na mo frɛ me makase munyai me wo so na wo frɛ me menya ne dai ana difu komalidi adawroma mo kos ono say root ye friend root na womi ena de ne bai eno se mamu mpopo no owie no wo kwa ya mo hye abrododo emfa manenko na root de eniema ne kofi eno ka kire na se ne say papa no obaye no ye mi ye pa eniema we no de ama me eno se anwumre dwale asewo anwumre dware siesie wo ho yusu anka twade fa pepre ne niema fam papa ne da akoyi na afo ntoma na koda ho do besi useye bia ye obedience in marriage eno tie na senasem eno koye ne sa pepepe ta hunadwo no na papa ne se na hwani eno se Alimeleke yere na womia okọ ye ohoho no ne ba kunafo eneme eno se debi agire metua utira de e de mabusua pani ansa eno ye ho amamre eno fa root e ware no eno ni root nyinsen ye eno wo ba your friend Obed na Bible say maame na womi ne dware Obed na se no gigi akoda no ena Obed benyi ye eno babawo JC ena JC benyi ye eno babawo David David yasini mu na Yesu Kristo free baye oba root kono kra ye Moabite amamre mu no ko ansamfata my lady wadawro ma Boas na sene Yesu Kristo ana se ne de ne nana Boas no san o ye descendant o Boas mu ena Yesu Kristo pie baye se Boas ba ene Obed eti Boas ne nana ene pie free mu ye den e baye ade root ye nti ko Israel wa fa se bi e friend Shivo sa Shivo kuno afi bia ye ya ye de se root anyunam te senka mabetena so ame no madesu ban pa bi adi ne yesi wuru kwan ye da yi ohini ni road ne yedi mi din aiden atoso o setie ye no wawadem ene ye hunu bi sa na ya buru ye nsinu mu nyina so ma abaifo omuntimi mayin nchen enye ye nsenu mpo ye maamenom ne ye nananom nyina ya buru wo mu payie ene obehu akoda wo na mo aburom ne ho akono ne ho ofe okobe ne toa magini pacha kama sabre wana ko ba begugu ni tunsuo no ya ba ne be ya pam na kotre wirem tie ma ne mafi ho abusia ye wo setie wa wadem na de a ense wo onyame de be ma wo me Abraham ne yire maame Sala wa mutom ba bi o abofo betwam akosodo ene wo mo ba ho o mo ne Abraham di nkomo wase Sala o simiwura wase chiwodwan ba kunu na fa ya tatere na fa bra ho hoi me ne ye ne enemre akmeka sa wo ye hwehwani papa fa ho ban woni ba bi o mo ko meli ankasa okoye aduane ne ba ye o mu di o msa afisese ye be ba ya abofra tu na meli serious kire de me maduru amemu anebem wa baba akui sinaman tu man waka kire ne kum me anya dan e wo soro ha na papa yi otwa me muso ye difo wo ye setie wa amana ngo o mane wo ye ema ba wa mu me anya setie ye ntie ye kunu masem enamfofuo na danfo aka chense wase oba nsoso ne so fino
Manenko. Na wade de wale na yabusua begu. Be man wo fra busuam. Wo be ma bi wo wa ne maami wuntem. Ne sister pani na hwe no. Ada na ne sister ne ba John. Ne se ya praka kurase. O mpese wo bebe fi ho. Na de waje niema. Aboso tewa. Ena no na me hwe ibi o social media toa. Eye pene opia. Wo se ma na wo mkwa wale aso be wale aso nware na hwe ogungura ena ekro no na ba ko nso aba oso enso aso betimi aso tumi gungura na pai de toso mi enso so we mu na kinkirike be wie na kodu antena na no sukunta na ba ko bi oso we mu ena asenyamsom kakra wi ase nije kakra titi ni Kristo mu kakra na ni edi wafa ni kuso kakra oh no de wi awade no na de twa tore so kono wo kaya fo no mu ni abayifo no ono wo nya awale wa chinchine ti awade na se wo mabusuani bi ma ho chire se Difo ya kanko sisen osuti ye se wurutu a oye amamamu ni etimi ye wo setie manase na Yesu Kristo bebie firi na sini mu me dofo sa wusu ye setie bibi pabi betimi ye pie firi mu aba moma ye ntie ye kunu mu asem o etom na obabi e do beba tabema bi ho no onyame nim se wo wa ma special assignment bi concerning sama no se wo betimi aye enu ti no de wakwa ne boafo kwasem enu ti enye dede enye madam fu betie konkoto dwanim dima bema no ne krada ye fasting wo de 6 to 12 ewrade sesami koma me ewrade sesami koma me na ye nhwe so nyame wonya no kwafo a wo beye ne se de wo pe Bible say but ewrade ho na mama wo de wo wakoma ala kabaya atia faso ne ye be se mo wa donya me ko chere betu shelanka imda kabam kabro from makatwi no wo be translate me na me kro enti ye wo seti ye kabro from na translate me ko mate be ko na wa chirechirem enti de adro no ayese obibiara eyasutie we are talking about obedience in marriage ye kasafa nimdie ho ewa awade atita agita oh say nimdie so tie nei anya nimdie aye baby awaduro na ya grace mashema honaye enti mo mienye sutie wate abusuafo na ebeboa ye tete ma asem we next week ebesa atoaso na ye wuram Mr. Champo tete ma wo na ya kasa kire mema so mama me dan say asam de waka ni nyina asam ni say enne emani emema no mu binumu atrasi ebia emfie be edumiensa emfie num emakura apiem nanso edum pempenso bia emano all trances womu kasa eni womu ni ye eni womu nhyeso eni womu pesami nkum nyenti no womu mu emema no womu no womu te no na ebe den ena okwakoye ohwade wo pese okoye ohwade umu no wonye ohwade akura mpo na womfa na nyahwi na woye ohwade a wodi ne bese yemfa enu ntine amasujadie no ewo relationship no mu ewo pa wutimu won ware o utanye yie na asemi be fie okura busuafo okura ye ni enu ntine ye kan se ebuo de ubuade a esati ma wutimi bra o ase ubuade a emma be matimi do emma no nanso emma no enna ye sika kakra bi aba wo mo ensem hwe ba bia ya Naomi koy neska e wo hono mo enso se wo bra no wase emma na se no enso ne emma binumu bibia ba omsem kakra wo mo de mema ye entomago ye mu mema be madwane kura ehia no wonu adwane mani ni eno ani mneti be maka nsem wo no otro no be maka nsem no enena mekasa kire obi chese nima efire no ba na mekasa ni efire no bai so pa se wo de kwa ware a ebe yi enti ne ye kan se sa wo ye oba se wo buade na wo ye be ma so a so ye ne ye bia ebe ma oba so sabi wo bu wo edru pepe so bia ya na sabi o emema no bi mesra meka ya na mu ya no ma yi bi ya fa ye se bia ya chi ni bi ye firi wo hiamu ana se busu ye firi mu no mu ni din
wɔn de ebi a no wɔn wɔ din enti no wɔn de yɛyɛ mɛyi ayɛ ntomago yɛdi wɔn de ekɔ wɔn fie koraa wɔn de nkɔmɔ ne apake yɛ si nkyɛn ɛba ne saa no a ɔbaa no nso wɔnya ɔdɔ ne obuo sɛ bɛrɛ nkasa yɛnyɛ saa ɛnfa mma bɛrima no ne n'abusuafoɔ ɛno ti ne yɛ ka ne sɛ ɛsɛ sɛ yɛbu yɛn ho ne yɛn ho bɛrima ebu ɔbaa ebu bɛrima na mmom mma yɛ mɔtriti bɛrima anaasɛ ɔbaa abrɛyɛ a wɔn mu adeɛ no yɛso yɛ ne yɛn no sɛ yɛda bɔkɔɔ ɛma yɛn mprafo yɛ kunu no mu o wɔn mo nso no ɛbɛbu yɛn wɔn mo bɛyɛ yɛsɛde ama yɛn ɛnkɔba ne sɛ afei wɔawote hɔ nom a na wɔde wo pɛ ɛyɛ nneɛma bi wotwi fa bɛrima so wɔkasa basabasa wode nsɛm ɛto no so wosɛ ne din wɔ abɔnten na woyɛ saa no na wode ɛnome na eba so tini ye kan say emai yemre ye ho ase ne enya bibi enema nketenkete we nyina akura timi esi wunchira ekwan ade anyankopɔ pɛ so de ma obema no oba na ya obu onim nti no wo de abo say medane ho ye ba bedidi na de abo no Yesu Kristo kan ye ho na ka kire ho ebu ni fie no Yesu o ma ho Yesu wo ma ho tini ye kan say yemre ye ho ase na yemni yekru ne ya yenu nyina eni na in-laws no so ya boye maame kura bayiye ya boye nsinu nyina bayiye na ba maame no wanwu be ma no a nka benya no na ebiem so no ese say ye the first respect no obedience no ye de ma yensenom we ne sa na wo hiraw wo do ye ba we de enne maba yesi so no wo yini wɔn nsenom na nka pɛsɛ wɔn aburu wɔn nyina bɛyi ama wɔn adwane wɔn nyina bɛyi obi mu ha adwen so bɛndɛn obi ha adwen kura sɛ wɔn na wɔkɔ fie ɔno mɛsɛ ɔpɛ nsa o maame anka mpam no o maame anka bɛpam no enti ama mu ntie mu na mɛkasa kyerɛ mu sɛ wɔn ni wase ni ahwɛ yie enhyira wo nya bi wɔyɛ ho kura bɛnya because ne ba bɛma no wabrɛ no ho ya mo mo nso mra fi ne medidi bi o to visa mumu wo mutino musu kwa so mo be fi ono mumu wo na mo mra mo wase na mo enti may enjoy the fruit of their labor and no be ma so so anya nhyira eni ma bi wo ha ya wo pe na mo se bi wunni ukru ni wumu ni nti no sande ma no si akwan abam nsa nka wo bi sa won ti ase so wo ye bibia wa so dem se bi wo to first won to so dudu wo so yakopon pa na nso fa ba bi na watia ukru ni na busuafo wo mu wo mo wo ne nam wo mo to sento ago no eni ta ma nhyira bo nti yenhwe bibi ye me da so hini Auntie Paulina etetema ya ka sa kire me my lady me da say when so topic kesi ya odi aba ye futu sem ya disuade e de ma ye nyina ne ye tie fo am say osutie wo awadiem na ya na yeta kan ason we ne tie asem e ason a emre enu ne tie asem a na kan akoma no na sabi adwene ne so ye adwuma na wato wo ase abre wo ho ase na watie ne obi ye dai e ka kire wo ansa na obi behu obi se mepɛ wo na me ne wo betena ne wode ye wahu ana asɛm a be ma be ka kyerɛ wo ba a wode na so betie ɛne wode bɛte ase se me ne wo betena na asetena ne mu na yenya koduru mu ana ɛma sabe na se yetiri mu ye da nti ama yaso ayɛ den bibia ni ho ayɛ kunu no bɛka ye betie etie ni tambia ɛma awade ni nyina awade no behu se wo hyɛ ase na nka ye kama de ba ye beduru finfin na ne ma start ye rough ɛne sen ye bi kura na adwuma wo ye na nye ebi a wadwuma ye nkoyie ba ma beti wukunu beti aka se ogya ye adwuma we na ye we na se waso ode na wunye suti enti nya de a wo befa anytime bia na ya na mema mu hwede da ya nimu ba ye ma ye pre enenko a se nipa bia wo ti wi ase ana se wo wade na wa anwe ne de da wanim wo da ache na wo dwene nenko anytime bia no wo bebre because de da ya nimu na so chen de nan anka se ye den ye wo mu enti ye ma titiru ye nye ye kan se suti e wo ya wadie mu titiru yeni yekunu mu nkomo di ana ye nkuta hudie emu oba wo nya adwuma na be ma se je adwuma we na ye a so mu na ye eno na beboa be oba bi timi ni kunu timi hye ni dwa wo se mempe de na danfo momu ye na no momu no ye den wo pe wo be kwa no akopem enam suti a wanye de wanye nti eno na ya na duru mbe bi ana se mprepi ni mema na bi tisi abonten because wo kan ye wa amfa oba kohia oba bi wo so be kan oba fa no akodi akire ye hwanya ye nia ya so oden ena mema edwane frifie so maame na wo kan se wonum ense wonum maame no de omo bo omo bo wade mu papa oba maame yale a ni kunu ne to ne maame pressure duro e de ma no ba maame yale na dane asem oba maame ba fie ho wa wade ani mu a
ma minimum na kire nkwan ayenye ma no on na be kire di obedie ni nyina so be ma no be yisika no de ato no akọ ketra eda be ma ne ma be fa kire ba fie a e bi kura o mo nya we no oba timi gina o ka se be ma ni fie ma me oba ni fie ntiko e kire waba eno na sabe mpredu asas wan konya be ma na dwini mu do na sabi we nyansafo a edi nsem bebrebe beba eti enam so amene ma mefo ni bebree awade a enam se ne ba ne koye na wayi ne tutwini nti e de pressure ni wuo ne ne ma bebree abere ye ma amenom na yenka hu se de ye ma amenom bia so beka bia so ye so adwuma because o ma me betin abafie bibi ketewa bi obehu no wode ya wo beka bibi ebe hawo enti ma no titiriu ya na mintimi se ya na se ye ni breo se so ye de ye se tirimodi ni o sabe se ya adwenbone ye mintimi hunu na emom yenka ye nyina ya ho nya de emom ko so be ma no nya ne maame a ka nya ne nwale no o maame bra bre enne kra de se na nti se kane no hwesa obi ti se be kuro ketewa mu na ne maame be bre ne ho ahwe ni school a oba tan ensu oto na emu awie ba na emu hweye maame no mtete trogo so etete ye kan se car so ahomache ma ba si edi mate kumase hweye ye kan se ye ma na chire na ye be wa ba bi di tokro be se ofi mu chire na ye na nyina age ajeje akamia na aye nsem bebrebe na ama no na ye bre ye maame no nya di kowo mu yese wom tafre ye maame no de no kwase mu wo mo enti ye ma sabe moti awade ase munni munsi wuni munni na maame fo wo ma bere yie oba ma ne be ye be ma nyina ye ne maame ya sabe wo ba ye be ma nyo na adwale no enyo na aye ne hwe odi ane so be si ne ma na ja be se ne kete maame ne na agugu na ade ye ni mu a ma ne ma ye kama oba ye mu odi nyina ne maame ya ti sabe udidi akai se maame ne so oba ye dai obedidi bi ye nya sutie e ma ye ne ankasa ye ho ko so duru me bi a ye ne ankasa kura no ye wade bi ho ma wo ya wutim se bibi akasa kire sade a wo ye nya jai enam ya so odi ntini apre wo betimi abebie punu wei na bia bibi akasa kire se pole na menwura ha ma so odi ntimi ewura bi kura na eja bi na eba enti anytime bia ye nya sutie nyame nkonkro so kasa kire ye anytime bia enti sutie die eye na mo sade ye ma bi root eye na ye nya sutie no na enema enye yiye ma na ye sutie wa awade mu a die eni ho no Nyankopon be ma ye nsa aka my lady me da ase so ya da say abije tetema ne akasa che mema my lady Nyankopon shao ewo topic we na trono me yati ase se suti ohwe eyesne aforebo na asantefo ngoma nso be ka che se swantie nso ne wonwa ti kopo me say wo a wantie no na onwam watukro papa bi ni ne ba ne ko wura mo anya hwe na wo hu wonwam o ka kire ne ba ne se onte wo kom na wo betutu no maku wonwam no ye kikiri na boa ne tukoe no se me say wo a wantie na onwam watukro ekro no my lady me do ase enti wo a wantie no ena onwam no watukro my lady kopo de ko ye be ho ye kasiti a ye direct come no so dodo obroni fra ade bi say mutual obedience opani wo yire na opese utie no so utie no that is the mutual obedience ayeka na wo pese oba ni ntie na wo utie no untie no ti no so ntie no enti ye kasiti asemo a enye ma no nko a emema nso ye ntie ma ni bi na in terms of decision making our relationship money our mu no obema decision bi a wo take ya wo yire eka bibia fa ho wo ntie no na brabo na wo de kwakwhye amramu no enti yesremu mema no se duru bre bi na ntona twen kankan bi a mo twen no se mo yire hunu ne ye ka kire mo aya mo ntie sutie no mo me mfa nko because ewie a bebre tia mo antie mo yire mo ne ade nti no yade bo mo me busa se wo mpana no wo henefa adwane mpana na adwane ko on se wo de yade no ene pampers aye bo ne ade oba na o kasa ya wanti no sai tenten che ne sere ena wo de abre no wo de ato wi ba so awura ifiri wo nchen ko sisie a ono ne ebedi na temba do antie eti ye besere na ye wo biblical obedience so wo hono mo hwe sede ye hwe se ma no entie emfa buo ene anidie ma mema no obedience wo be ma nso awade mu ne se wo be do ba no
Ephesians chapter 5 verse number 22. Or see woman be submissive. Be submissive. Oba bro once ya bema bedo. Obedo. We alaba chewa chrono Yeah no. Na vice versa. Bema bia wuntimi no ba bia no. Edin so oba nso beti you. Bema wodo no nya no fafa keke wo. Da bi da. Tu botom ya dwuma hwe oba no. Bema wuntimi hwe ba bia no. O respect e wo fom. Nti sasem we wonso sutie no. Ye sutie wo hono. Na ye besre. Hwe ye wo bim wo ha ho. Awade papa wanya no. E wo se nka wo koda wase ase. Ko wase ho. Ko bunkotodwe na danase. Entiti papa ma me tete ne ba. Enna wo ena wu twa so aba. Enso de ene ehunu. Wase ntimi ma ofie you should be ashamed of yourself. Bema fansa guti. Because you was we wom. We yes. My lady, you will meme bim wo ha. O matimi asidan. Jomo yire matenam. Ba bia na ma me da kra nye. But ye entiti papa ma me de ma ne ba. Enti wase de se nya sembi se asewani ma fere ya ka wase kra de nko ye wadamfo. No ma me. Nanso na de ene ehunu. Ebi mu so ha dwen asam kwa mu dodo. Enso no bi so ha dwen. Oba ho a ebi ase wo ba ye no. Wo ba ye no wo no ba wa benti ne bi aka ye nkwa papa bia mu adie. Nanso of course ai bi je yire no. Ya te so nso a nkwa afon. Ehu bi da me be se tuku ne edi ku no. So enso no bi ho ahometi bi okra menopause achi wo mo ne ade. But obenya nsafo a yatiti wo fie die. Sitie papa wo betie. Tie urade asem no. Wo behu kwan a befa so. E de wase befa so a wa wade betimi agina. Emema. Mama yentie ya yire mo kakra. Why? Yo. Na se yekotamre mu a wo mo aso ne de ba. My lady Nyankopon Shirawo. Na mi Shirawo Boris B. Penam papa we. Proudly efia. Na oni pedua ne kama. Aye organic. Didi. Akokode e de ne. Na obeye kama nkasa. Ade bia ye de enam. BBC enamo a. E de aye. Di number no. Market bia mu kwa. Bi 0544 444453. Me pacho boy buy medical me kwa do manu. O se ye mfifi. Doctor. Uti bo Herbal. We are Juma Kakre. Ko na ona sa tatai. Stroke ni diabetes. Ona se tukuro. Infertility. Obo. Obishi woni. Enu ti no de preka se powder. Ye gun kwan mu abomu mu. Etu ovarian cyst. Na mujare. Na wakasa obedi wo. Enjire. 0249761508. Give us P capsule. Me secret no. Be ma wa ye mre wo. Ko pebi nanom. Unsu age. Ko pebi nanom. Ojo nso a wo ti ya. Give us cold capsules. Coco, I am team. Now only I'm making fun. Wow. Give us a bar, Miss Marilia. Join this. Anyone who wants to me any deal. And also a baby. I say, give us. Or if I GC. And then Miss Channel. Na any sound. Now, but since I was say, I'm also a camera. At Dana Quem, Eddie amount. 0543222470. Ghana Growth. Pejumayo. Was who fear no do no and once all be free. And yes, number 0308255775. Kangen energy. Alkaline water. Me pacho numusio aye papa. Mama cancel for the Eddie William iron potassium. Yano says only body Eddie from your Brahma UGC. O Tafuni Road. Now 0241 449 191. Me part of Faith Homopathic Clinic. In Runkitwa. Prophetess Elizabeth and also Pusawani when you I am Kuni Frasabro Siadia Wabwasa pressure that was so or and then kola ya tuna bedi mbreduana Mutumbi wa wahinema kokobe mama fe and crime so tuum anteku junction sakrade bogo so ye adwuma fridwada kopem memenda for doctor 0244 583 859 and 0275 969 Dawood oh doctor Okasa dodo ya waje so krapo abakasa osi wotene pampan diabetes pressure wapone waposo joint no wasi wo fa 360 na use ointment no wase masa ointment na twetwe pechi
wa moya de so a chese me ne aduro 0241 244 Herbal Hospital. Spanish 3 power combined. Kopebinum sa And aduro yi. Spanish jingo capsules. Ebema wo ye yom. Eye anti-aging. Wo ye youth. Wa dream be ye dwuma ntem. Come on, na de kuro wa. Na Spanish garlic mixture na. Eye pure garlic extract. And ye 16 herbs. No we be a na setata. Wo low pressure. Halitosis. Udwale a ho kekawo. 0266 114 Spanish garlic power specialist about ya mami akosua adua ya hepatitis mami wabi o onudi o fatty liver wase me office ho sciatica bia prostrate fabre no component say fibroids aye kwa dobi clinical bominim koni ndo ase legbusumchi road yani just be filling station there mchenkra kwa benya so power specialist 024454 Herbal Hospital Gentleman Dental Clinic osinye wonu bon obey examination kontomna ba ho afasia apoto bibire Osewa, your friend kiss me quick. Obey na kushem. Obey show blesses. Obey scaling. Obey polishing. Obey see gold. Obey see silver. Judgment. Come say report that total filling station. Touch me. Koforidia. Sakrade. And so ye wo. Need me kiss man on the money here kiss. 139582. Piwak. 3P. Piwak. 3P garlic mixture anya sam keto eye toa fesu ka ni tini ekokwo office ho hwe pai fie ho pressure abushoni nyina braye mu ha abochefo tisiwa sister mama chia efiamro so say titi eniama sha so go fry kutu america kan ho no Gabson Kofodia Kanshi Angel Herbal 0248928824 Edusa Herbal Mixture ye maame Edusa wasi madansi and ye ubro usisi obre ye ma wa ye mre ye bre ni basa ni pedua mu tutu no Edusa natural spice drink sisi wankasa ma wode wankasa kasa say new booster ne kwasem Edusa malaheb ka ho to malaria say now the one tibie di ya was swame macro inside magazine go filling station and Krala Pass show ho 0500 110 115 give for yetetema malady ni akasa cheme ma malady ai asoba akra no ka route no even opa ono san okwa mu ni di ni nye de se to ko wu Nebukadnezar no Goliath no wempe urade yankopon se da so ho man da so ho bi ani e fa ni brofo kan kudi antehia oba o sa ko ma na agenye Arab fonzo be kan sahi agenye odrup when you odrup ye say who said that hit obi ankasa ahana dia bagaba ana kilib and you tell dia na ana for ni ani age ye be kan robot mu ne na ye titi ma ne kasa che me ma nke say ehunhia say ye nyina be boy ho so ne kwasem ni say malid na wo kan no ensi bi no mu nye but ye nka ensi no mu nyina ye ka aso papa ye bobi din a me say champon ye aso papa ni boy ni waso papa ni e bomi sasantoa aso papa ni nana ya aso papa on obobo man no ye papa na ne ban kwaye mistake no ana ne ban dibim no o kire ni sa ade wo ya wo ye ne kopa achew o tietina abofra no na abofra so a wanka se hunu se waso omle bia no utimi ko wonim koduru akiri wonko wukusie ba ana abowe opuro ana mokuya wonwo sa ebabone ni bi da se da na brant obetra ya sane ma meti ase a ka se obesun abrant obetra nya nanim nyina ti se sabia kura na omna na gatam no ni tifian na boji safia no wo wole se so no wole skansi so a obanyem okwa eti ye ka asew papa sabi mpabia se ye kakọ asew ho enu hasa ne ye kan ebini die ebini ye maami root oba papa wo hunu se maami no ne tire no oboa ne mre bi etwa mabra na ne kunu etiase wo hunu se ebra na ne kunu tiase mporo wanko support ono no ne bi ye mba no o support oba no because ono ne ye hoho eti ogie no ebata no eti root kunu wu ye no eno nche se won reject maami no medium anu adwane asa medium mpana ni mo hwe obe kurampo me mei obe mo be yie se da na no male na wo kan sister ya okosa na dafo a o se na danfo ne bentifa ne benesi ya wuro wusem wasi na eba won fa wo manyina nkosie o bedroom
enkra no wa si o mkosko enkra so hyedem ye ebia mami be woni kantine na say ye proprase mfuturo o se mami hwe nnentine ne wonya fe sister subebia ewo indipedua ni mu no eye nyame so kanto bi because de wo ye no eno na ekobu atanya de memeye ade bi oni pego bia no dache betwa ho asem eto wo ye ade na se wo duadua ba bia eye duane yie nanka yemfe ni de men nipa ni yemma ya sunya mre e wo wadem oba bi ehia be ma ne ye very good na so mre obre ne ho ase na so oba ne so akonko se konkrofi wontie mpo chemfo akwaje Australia visa enya sem keto wa tete okonko ankasa ana ne podua ne dana pampam na yenkomra enti ye besere ye nwa ma no awade ende sam no e ho ye dem ni papa for no omo ye keto bi eti senya me hye woni monya na onya bi asabe obegimigima data form abram ho asama bobra emfa ne menyina tra na ne emrantenim ebinom wode obekwa ni wogya wasikwem obegu oni mase ono ani ma me na besa ka che se kokoja ne sada na ne hu de si ye fidie so no eti ebesere yemfe ni die ema ya aserom oba wo be mo se de be ya dachi wo so se woni hɔ a yebetima hwe wo ma ade ama wo hwe oba bi ne manyina wo na aso ba ho wotin ba bi odwe ne ho woni problem onsu so bi wo kwosra na sekron pese ne mabedidi wo ho ne kese yanko oba ma ne bayi wo so obayi be me na ko war no ofri bayi nim ne baaye eto wo bo ne bayi no wo be de wotima ko nim be ma me nko na ye bayi fo de bi enti sa batan oba nyame adema be ma bi di wachi no fa ne die ma busua no men kasa busua ni na ye papa ba ayi my lady wadawroma asefo ni bi wo ma o ma dwen na so ma me a wonku no eti hu ni mobo na se de oyo ma me ye ni sasa na ye kasa ye ni omu tira ni mudie mu enso ni bi ho a ye ntira nya omo ha dwen se o nkwa no wo wale na opoku ne ba ase woni wo twekora na ye wa manyina suda ache wo so ba be ma no kwa wo so be wo yasa na my lady eti ni omu tira ni mudie adena ensofo ni bi nom so mba se wo de number akoto be ba so wa obekasa wo de number yensa to so obekasa no so exercise enawe fanisa enyi menopause ka ho fanisa yo black givers yo when the ablante na ma yo yanto aswe yo medase enchia ekese efri givers Herbal Center aseye edema yetiefo ene yadofo enyina se de da ne da ye ba fidie so ne ene mo eba be kasa edifa enu papa Givers Herbal Center ye de aba edwaman so na enuro no so bo a ebo adwuma ekoni pedue mu a etu yade asenye se kwa akososo wo yade ano ede amaw ekwa akotu yade na se dekudeku di efri ni pedue nim na danse nso kwa na ekoso edifa ho enuro num ene Givers Herbal Center for your day aba with when it's your herbal shop, chemical shop, pharmacy shop, baby, ye to be draw dear. Givers Herbal Center, ubenya ye Givers cold capsules and any P capsules. Givers cold capsules, Givers P capsules, ye nom Eddie a boom and a face ye will Givers GC capsules and any mixture. Givers GC capsules and any mixture and usunimi nu ye nom Eddie boom na a 2 infections about infections are chronic infections me can say a recurrent infections what the afimuno infections no eba na eko ni nyina ne se wunya bibidro papa no no me ema ni ntu ase emfa ema Givers GC capsules na ne mixture kabom na no no ne ntumi enyi infections no emfa free ho emerenti di kind for telephone number me de eba betuja se wato aduro ni bi na wo pe asem bi enchire mu ni nyina ne se wo befre sanse aduro no wonsa eka bia ebi aduane bi wo hokra na ni kwan se wudi lifestyle activities bia ye bet show amo atwo ho efre ho na wonum aduro na etumi aye adwuma e woni peduanim ye number no eye 0543 222 470 0543 222 470 0543 222 470 Givers
co capsules and it give us P capsules boy juma boy ma boy mema mission man motia edru we enye mema nko edru obi wo ho a oti P capsules power capsules na onim se mema nko na enum da bi oba wo su betumi anum bi ne edikan afa give us ye co capsules and ye share said the chronic constipation ayem team esi edokru bi hawa hodo e kofa edi bani peduan mo bi wo ho anani e ma ne ho so ohun se ebia constipation na aye no no na kwa kofa sa haw no edi abre no nani nyina no ye ba aba bechrem enam enuane a ye di a chese fiber woman teta e woman no broni ebe friend no rofig ni nyina no ya na esua enti yeta epenuane ye refine ye yin tete ni nyina edi efree mu bi ti se brodo bi ti se meat pie biscuit ahodo pancake na ye di na eba se wudi aduane no edi koni peduanim na ye funu no muta wo no so twetwe enuane nura ewo wuni peduanim nyina ewie na eye fiber no eye lo anasa fiber ntete a ewo mu no ewo fom a aduane no eto wo yema na akwa akotitale wo nsuno mu nti wo ho asebi wo beti se wo beja wo nan enso wo kɔ awura ajanan ebia kakra bi ena eba wo bechima bre wo hu fifre enso kakra bi ena eba na akwa constipation na ede abre na no ene yakwa givers ye co capsules ene ne P capsules a wo di bebom anonom dia koni peduanim ebetumi abo ayi sa chronic constipation nyina edi efree ho na winya chronic constipation e basa wuti fampa etumi edwa wuti na eye wo ja ankasa basa wani kosua nyina ayese ko nyina eye givers co capsules ne beboa ayi sati yade nyina constipation nyina no ebeyi nyina edi efree ho edruwe eye pegetifa wo fa ekọ enom de koni peduanim a eba beboa ayi fibia edi efree ho fibia woni peduanim ama wo jam no etim no ebeyi edi efree ho na tipaya ababa bija wo so ama wani kosua nyina ayese ko no ebeyi nyina edi efree ho empempi no bi wo ho a wo kasa na enkaboni na edi echire ni nyina ne se wo yam ayefim entimframa no eba wo soro na wo home ana se wo kasa na enkaboni na edi echire ba se ma confidence level no form pa no nom givers ye co capsules for P capsules for ka ho wo kabom eno nom de ko ni peduan mu a etumi eboa wo yie eyi sa yam tim ni nyina di free ho tipaye ni nyina ebe free ho eye pampan a wo kasa edi echire ni nyina nso ebetumi free ho ama hoto etumi abani peduan mu timu se wo ni peduan no chese enye dwuma eye ni nyina eye fia ewo ni peduan mu beda sorry anopa na wo honam na eye wo ja wo honam etwetwe etese de ya bro no nom givers ye co capsules for mama na entumi nyi sa chronic constipation akwa sa signs and symptoms we nyina ede abani peduan mu no enyi emfa enfree home farmer onye no ko bemma bi eja ne nan a maman a ewom na se moja kra no ohun moja ewom ni nyina ye givers ye co capsules eno ne beboa ama sa haw no etuo etwa ede amaw eye bleeding a ni nyina wo hu no ebe free ho ama hoto aba amaman a gini pedua no aboso wutimu se koko no efifri wo ba bi bebre sisi wo to wanim wonsa ho chese ese wo ni pedua no givers ye co capsules kabom na nonom na entumi ko ni pedua nim ko hye koko na se enyi sa haw ni nyina emfamfri ho na pie honam ani a ama hoto etumi aba ni pedua nim eye constipation ayem timbi ama bemma bi teduamu no ayemre me ka ni se ya chese eba mpaso agudi a ewo form eye ni nyina eye constipation eno ena akwakofa sa haw no ede abro eye givers ye co capsules for P capsules for ka ho na nonom fa ko ni peduam na bema entumi emo ye number no eye 0543 222 470 0543 222-470. One of them givers co capsules are the P capsules. Kahwa bema uchedia no debia ya na mekase eye entini kwa ewe se moja etumi eflodimu efusani ye na etumi emu etumi aye den ti bema basa na ma bema no emu aye mreye broni befa na erectile dysfunction chese we de bo ani a sisia nso na waje mu premature ejaculation ni nyina eye givers ye P capsules
capsules a wo be no nom di be ko ni pedua no me betumi abo wo ye na nea ama blood na se moja entumi circulate ye e wo be mamu no e be yi sa haw ni nyina edi free ho ama hoto etumi abe wo ne wo dofo no entem. Give us P capsules enye no nko be ma bi ene ne dofo ehie mu a chese ne hu sane no wo te yaw pa na ne be ma no emu eye ne ja emu ehihye no ogu nsu a na se odwonso asabi na ne be ma no emu ehihye ne ye pa odwonso ententem dwonso no nsu na etwetwesi eye give us P capsules kabom na nonom na be ma ensiesie wo mema je no na edru anwumra tumi rewre ye ebasa na oba no esamra ne esefata bia so odema no odema mo piafo eye give us P capsules a wo be no medru we nya aphrodisiac natural herbs ene ye de ayenti be ma no nom de koni pedue no mesiesie yi amamai bia sisi yade bia eyijini nyina edi efri ho no kabom di core capsules ka ho a etumi boa ema moja etumi circulate du mu efri sane ye mo apom de ne konkan CP esita edema. Give us GC capsules na ne mixture eno so eye enemu sayade bia enemu sayade de doso say ye gonorrhea syphilis chlamydia edi wunya ni nyina ye give us GC capsules na ne mixture me fredro we adwaye sanse mano no a ekoya himfie ho ekokosiesi ho twitwi ho eyi aputobi bre bibia enkoyie no oba be yi edi efri ho ama confidence level no eno so etumi aba esu yi nti discharges ahodo a wanya rashes ahodo ni nyina no give a GC capsules na ne mixture oba nunum bi enyi discharges ni free ho rashes enyi free ho nsiesi ahimfie ho eho ya eye kese be yi di efri ho sa so na wo ye be ma ne nsu fita free be ma mu bansansa agi wotadua ho aboso wutimu se fon na fon ya na eketo anonom give us GC capsules and mixture what kabom enonom di koni peduen ma eboa wugie etu infections na se deku na chane so se wo bowra herbal shop chemical shop pharmacy shop baby a ahyenso a ewo box no ho wutimu se skeleton eda ho ai moja nso edi ne mu every sunny yenti chane so e famame 0543 222-470 0543 222-470. Give us P capsules, core capsules. Now give us GC capsules. Na mixture. Ubenya dodo na nkasato. Herbal shop ubia. That's say. Yami shroud. Give us a phone no. Ane yadi no ba no watumika. Ntwa kura ma ne mansa bema. Idra na jua anteboame no. Bufu papa. Jina unaso ni mfra usebema adofobia edi o ma wodamo me ntim freeway na yenko yenim abevde no fa flyer into somaye aha we ye Destiny Ladies any o any fan club mega boat party eba so London ane me pacho bebre date no eye me ni de be na wotwe eye all white eninti Kofi akoda bi anka ho anopa no nsi akopem anadwo no ndu DJ Willie oginam anenti wani je ho a obetini afre mi K e was 7961 752555 7961 752555 ana 7930 545662 7930 545662 na anyone monkasa na bibia enkoso enso emfa emma ya the oba no wa transi ebe free case no ni akọ computer so edwedi abana fe ye de aba beto aso me pa cho monkata nanim nyina ene ne ho emma ye nsanse oyobi a bebia oye adwuma no nipa nim no asem no so hadwen tiagere yenso eboa no sa akwa no so case number 1 Ora Alexander ehin ofra obaye atonsu bokru en wati atomu order in court Eja Alex pachom katale ni my you why ready Eja Alex pacha te say pacho nyankopon wadom me ho ye ya kasase be ma wadawodoma me pacho ba me show you so am Bible Quran e be focus ya snap de hin na wo pe pacho ye Kristo ni me fa Bible go here sole pacho here sole
Me Anglican. Yo ya no ama on so wa mpacho. True. Peter Kosore. Me Alex. Me Alex. Me kura me sem Bible. Me kura me sem Bible. Sa asem a me bekan. Sa asem a me bekan. No kretro do. Kretro. Me nitro. Me nitro. Onya me boa me. Onya me boa me. Pia. Abusiango ko pita chedwe mra na papa ye ntie ne hawa. Ono so de aba me ma de nkai o monta ama. To aba se otumi se de pam no so. Defense clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Bishop 75 Enterprise. Empempradie, Comadie, Empetia, Abaconkawa, Nina. Yedisisi ye Esbejam, Emianimunyam dead. Bishop 75 Enterprise. Dealers in all jewelries. Say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches. Any space na would running in a Bishop jewels. Yenim ni frititi. We din somadi unja da. I wano did no et song and somadi. Say wedding rings, engagement rings. Dear Pia. You want set wo. And you want bako. Bishop 75 jewels. What's the word Jawari? Who is sooner? Who is Kojimo? Adibia. And Mao Pani Pem. One Siri Muti. The other best was the other bet to home. The other bet to one side. The other bet to 9. A jewelries dear. A Abish Kumase Yom Room plot 17. At this year market Chihuahua. Abi Plaza. A Dankesini. A my phone anymore. A Juara Copem Memenda. And a Panonsia. Copman Renonsia. Abish will be more open to do more to any Bako. Say a jewelries dear. A Bishop 75 Enterprise. Fraying 0598585219 and 0554304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop ye wonyame. Hey, middle. Now then I want to go away still for Sano. Eh, ono kwano jama wa bre. Akos, send your men send me name much shemeno. E mo yeti triti. Me to me pon sorry. Who name wanwa? Enwa me fi jom ba na me kache wo say. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya ne se wada. Se wano. 3P garlic mixture. Ani 3P garlic mixture. Ema moja edu mo fusane no. Echi natural garlic papa bi. Eni e dia ye. Aha, na no na madam for Kofi Po catch me say you work natural hair for be drobi omodiaba your friend 3P garlic mixture na manfo tu omo tu oguso no enya semketo a 3P garlic mixture wo kotojo ne waposo na asori a wo complain no se wonum 3P a ebegya ne se hu edroi enya mapemfo ema wo ma nofo anasa nkoda wo nya nyamfie dumienu FDA agi adwade nkratso yi atum 3P garlic mixture ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops Fred P work e was 024-89-288-24 and 020-100-0021. Send me for come some sign and a mirage medicine. Miss everyone was saying, different story. I made this coming from a crowd of baby. Hey, that's a crowd, you woman. Na urawen. Let's go with you, Jamie Salmon from my dinosaur. Come from the from Mofa. Namunti Joy Chem Roofing Company Limited. Joy Chem Roofing Company Limited. I'm not offer the platinum bond Japanese aluzinga. I did about my muha, yet the board dines were for 9 baby. Would I see a board dine be so? Papa Joy Chem for the more Ghana. The so more Ghana, who messing up in question. Joy Chem Roofing Company Limited in Chelsea said the good dines were no leakage.
no rusting, and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want chance to type here. Southlock, IBR, IDT, and Erotiles. Now, I a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I want memoir for name and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti manin sanka. So what about what the papa piana? This is my secret. Give us pea capsules. Emma, I want to come from now on to me to my din one pem. Give us pea capsules. Overdo as a mama. Oh no, enemy lawyer. And to lawyer no na show bottom. You never work out if any give us cold capsules. Say yes, is Yara and the walls. You cold, what did you nip them when in our posa a mamma and Tima Winja would name you. Wouldn't give us cold capsules. Obey your free lawyer. Give us cold capsules. And I give us pea capsules. Hey, and they give us free. Capsules. And men what in feeding what you do cronquan ever. Give us cold capsules. A painful a batter one more menu for an inquire in fear do me nunca. Brakasa ye duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne se nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopani anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu emu agi atum Adi oish honey and about surprise Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules who's a dawo complaining with sisini kokwa epe agi wakade enu hu dwakase pa ne Nikodi brew. A yama mani mema. A yoko ni sisi ya redroke sempa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma meme jina brani. Na yeme. Na Edusa ya wase se me brabo buye. Sudi, me come on mami adwa mo. What dance ye aye chuma. It's a living testimony. Kone kwa judi. What kaki ya damn sorry. Obie timinumbi. I just append for. Kona woman for dan for. Any the onye fie dumi. FDA aji edwadi nkratoi atom. Ebusiafo ya mama akwa ba. Semoda so edi achi TikTok fo nyame hira mo Facebook fo. Me mai nyame hira mo nyina. Ohini ni sons and daughters. Admin any kandeidi. Ane into pesa wo join ya kwan ho. Club members ya mo wabrochire ne Ghana ya damase ejales patro asembe ne da ho a wo de abedaye wada wo doma na machia etifo ne ahwefo nyina yo asema ho ne se mi akasa maye mfom so kakra de aw na mesre se obi oti bibia amfa ncheme me oba bi nati se de nti ameka so oba bi ni se menyanya ne ho ade okay ntimi nka se mene meyire se ya na wo ka se o yira na nsimbi sir mene natena mfie dunso watching plan 17 years ejales ade tina me se maye mfom so no na mene ne tena no se nsimpi ye wo mamumiru na me bomodia eboa no se obedi dwan kakra no correct sika bia obeyi amani bia no akohye no
menye mo abotra bisisabe matwentwen so asenka obesisa ne suban na nka menya ho akoye ne ho ade 17 years no kwasam suban ne sesa 17 years osu nyae menene ntamuti aha na musa kabo mu ti esan kabo mu no se emfie be mienu na ebe yi osana abosume bosume idea ni na emfie mienu na osan ba me nchen okay na de ma ye ntamti ye ne se sikasem bi obeto me brother be giska bi ena me bɔ no na ekobe emfie mienu sai sika na obeto me brother gi ye na ye bosia me kɔgye ye na ne mudu in fact se be 80 million minim se de misi aka no demfie be iya be mu ni in fact se a check akra be ne 80 million na kwase ni sika ketwa be 2018 ho ba bi ne mudu 2018 ho ba bi na de ma no na che se ne tiatia wa mu ne se no ono ankasa no me kofa no nya adwuma ti e ka ne ade ase me ana bibia no me bɔ no dwetsi ni ade o de mana na ahye nti obeto me brother se onana e de yagudie bi ama no na agudie onana nde ma no asa ho nsɛmpi nti obusa mu no o se je se omukoye ho amamre bi ansa na watumi asesa na agudie no na memfa nsɛm de amia menim se odo se de yo obɛkae no mampa agudie nanim kura ahwɛ na akɔjiska no asadufudie wanya gold nti asesa na emo wɔsesa wia ɔde media makɔgye no ban bosia makɔbɔ no ɔde amana media agudie ni de ɔne na busua asɛm sɛ de sɛ bɛboa no watumi atena ase ayɛ adwuma sɛ de bɛyɛ am nso me ho bɛn han media ɛnde ɛnyɛ bɔne na no me bɔ na bɛn fie mienu na bosia no yɛ teme ama efie hwɛ nkora hwɛ nyina yɛ dendenden ɔbɔ no amfeska ama sa brɛ no ma hyɛ me dan bi ase am isi ɛna me fie a yɛtim na afei yɛtu yɛn efie wura tete yɛn me bɔ no na adane ntɔkwa na me yɛ sɛ daabi saa brɛ no na abusuafo nim nti mɛkɔ akɔbɔ na abusuafo amaneɛ mekɔbɔ na abusuafo amaneɛ no ɔmaame ɛne ɔpapa wɔn ntɛm ate to ɔpapa wɔ kuro baako so na ɔmaame so wɔ kuro nti mekɔ ɔmaame wɔn na bɛn kɔbɔ na amaneɛ no ɔse gye sɛ ɔpapa te because ɔpapa no ne fie ne ti nti mekɔbɔ ɔpapa no amaneɛ no na papa no sɛ ɔbɛfrɛ ne ba no na wabusa no ɛho asɛm no kwasɛm papa no frɛ ne ba no ebusa ne ho asɛm obusa no wie no na ɔto nsa frɛ ne ba no sɛ ɔmra na ɔmɛkyerɛ mu yie fi sɛ abranteɛ ne ba no ɔse me ka masɛm abranteɛ ne ba ɔse ɛsɛ ohu nanim kura na ne boafu no kwasɛm so na mehu nanim ana ne boafu efi sɛ mehwɛ kaa metua ne nkɔraa hwɛ na asen abɛgu me so ɔnyɛ hwee ɔtefie na me kɔba na nkyɛ sɛ nya me ni nipa anim nie ɛsɛ mehu na wabɛyɛ sɛbe me tamfo pa kɛseɛ pa ɛna no nkotwa papa no frɛ no wankɔ sɛ wanfa buo ne ani die amma na wofo ɛna me so meyɛ sɛ saa na tie deɛ a medikan bɛbɔ mamaneɛ sɛ nipa no mehu na mbuafu sɛbe akoma nim ni wura ɛkyena nko na bia bɔne bi aba metiwe ni akɔkyema to me man sususa na nkora no wo ankasa wo nya adwuma de bɛhwɛ ɔmo mebusuafo nso nya deɛ a ɔmbɛtumi abɛfa nkora na hwɛ ɔmo ebi sɛ bra na me gimani no na ɔmu enyina sɛbe bankum ana nifa nti ɛne ɔba fa no makɔ ɛna meka ɔmpɛ sɛ ɔde no ɔbɛkɔ nti akyi ɛdane ntɔkwa na sɛ me mane no aduane menye bibia me ana meyɛ aduane na mema nkora ne bi ni ade na deɛ ma abufu ba ɛkora ne sɛ ɔba me meyɛ aduane no wafa phone saa brɛ no ɔyɛ adwuma ɛwɔ hospital bi mu ɔba no wafa phone no wafrɛ obi wɔ phone so na gye sɛ ɔseresere no ɔyɛ me mete wa me no aduane no nti ɛma me bufu da kwa mka kyerɛ sɛ wuraba woda so te fie ayɛ dɛn a wo sɔre a wo ba kyerɛ sɛ wo san so yɛ adeɛ ɛbɛsan ehuru makoma nti saa dan deɛ nyame ne nipa ni me nya abotere ɔsɔɔso ana deɛ me nsa obro no nsa na so nti me wie yɛ no na sɛ me yam san hye me sɛ masan akɔbɔ ne ikura kyena ɛbɛsan akɔfa asɛm aba emprantwe kwa 17 me san yɛ sɛ nka me san abɔ awade information ayɛ nwonwura sɛ Chelsea no ɛne sɛ me yɛ na afei deɛ ɔkasa ya na ɔse na me kura wadi kan aka kyerɛ sɛ menkɔ wadi kan aka ɔba ne kasa no wadi kan aka kyerɛ sɛ menkɔ makɔ han dan na deɛ na mte fie akora yɛ nti ɛne adeɛ kyen ya na ɔse sa ne no ma ɛna ofiri fie hɔ no nsɛ na wɔtwe bɛyɛ mienu ɛna metena ase a mehwɛ nkɔraa no hwɛ mu ne adeɛ a sɛbe sɛ ɛma deɛ mo ho hia paa mu ne yɛ nkyɛn a nsɛm pii ɛfiri sɛ sɛbe nyɛ sɛ nnɛ mu asɛm but ofiri hɔ no mehwɛ sɛ de nkɔraa no hwɛ ne adeɛ aka ne adeɛ na
ahotiri wo na me say nyehwe sika de iska ma me nyae manenka na me friend no nsamra enti na wa friend no na what you mean pepe na me kasa wale information as a Chelsea say nwonran ma me ni dwamle eja less ma me ni dwamla na de wodo ne de emu odu 17 years in branch na do ba na busu apanyina wu ngo kam wo ba hawo 17 years onye ne wade sem hu ko no be di akere wo wono enfa ne hu hwe ebusuafo prophetess nyame cheba so wa ben ya bofrey enfie nsia nyame abofo di nyame amana bofo a wo mo ye adwuma o se edu kwara dia back to send abofo be ye adwuma ama obi a wo ohaw ne ahokyire mu eno da nchen a ade bi akwansunsum sem wo ko kete so a dai so basa obi nya wo ho ade dra na to pe abefi so be di ujatadie which the me yan say ukunkura new style debi na wo so da yen so a no be use style ne kwasem na ka kwabrane ne yira da ohun ya na oba ne tisi ho ne na rempa so akua da wo obi fami ana we style ente say na me no way bi actually me we chezebra na nyame mfa ne so normal direction na ni nyina enko 0535 897 699 me patro ebeko Canada me kwa abrochire ne ye US Australia New Zealand and Germany o si why you ready no passport obey bibia dia ma simple 0249000448 Hadassa Travel Services se de energy aba where we ni America lottery di wo twen kwan wo hwehwe kwan abefa so abe process obi etwiwodi wo mo aye no nwonwan ebe sei ama wani so ade hu na giagu adwuma koi wa America wo mo se Ghana fo mu di a kwan a mo befa so am be process ni ntimi ma enu nti no di bia ba Ghana se wo de wadi 2024-2025 fa be da wom wo process ma wo ticket a wo de be ko wo koduru adwuma a wo be ye ba bia wo be da e yo masem wo sumi mienu achi wo start echichi a wo kanyina obi a wa win American lottery ene obi a wo pe connection man ye pa people 0249 714 368 0249 714 368 Amanonia +1 838 910 9045 838 910 9045 TIME time woni padua no tutu ko pebinom malaria nti wanu mu ato edro no ye Tram HH Mampele Krodoso Bropete Ensani ni Ensabe nyina be ko ama obema no ho ya ko no 02444 1766 Tram HH Bishop apemprade 75 kopenia mapapa Adishia market fegu nsa Ashtam fegu asum plot 70 fashion bia ring bia chain bia yo abis mackerel kotobi abis sardine fayen kwan yo perfume kotobi manicure ni pedicure ko ni ayi afa pampa so gate 11 na na twa wo obey come 0598585219 eja less ukesi akoye bombo kratia na se Chelsea formation bi say edi na ye dan adawodoma yo nti oba ne ko ye no na menene sede meka no menene kasa ya na wanti ase mfiti ase na ama nti na ese oba no abesra nkora no oko nti oba no abesra nkora no oko nti oba no abesra no oko me so na me ware tenam 7 na keka sa abiri nti edu time ya otumi ba fie no abesra me nkora ne papa nkora ne maame no na me na ebibi obesra no wasa edi no na ese jaware ne ntwempena wo ha dwen na jaware ne ntwempena yo ne ho ade ales ya mo ye mistake bi o ese pa mi jawo pa wonsem no ye be wie wo kena ho mache ade na asi de wo ho ne se oba ne ko no sika na wantua no medi jane kwan ma ne ko ete no so wonfa na me no pata no ma ne ko na ese bibia ne ho bi ti mi a me san dwen ho a me san ma ne bai waba wasa ma na ba o tv fie isi ai fie e ko fie no mo me anya nsole o san bai no Yankopon ni pa nim ni afi de e chen kane no second kame bia oba ne sare nare e chen kane no ai oba e no odi pra ene ba fi o e de ni pra o ye adwuma
em say not on aduane na ntuhye ehwiegu ne and wahyehe and ohyehe nti me kra de me manu kodi ni ho kakra na ekoye nsempi na ohwe nkora ne e ma me ko ho ma ekodane ntokwa na me de asem ni ko social welfare nti e ko social welfare na omoje omone ne kasa no so omfa nkora ne ma me to omde nkora ne ma me no 6 March me fan say March ya this year March trip we name 2 years okay and nkora ne ba me ho nti ono no nkora ne ba me ho no ne August mu e no no so ba e na oba no oba ne sensra wan kasa oba betina so obehwe nkora no bosome social welfare for ka say ya ndi nkita ho obehwe bosome wonu obeda dan ba akum it you buy wudi bibi course come on ejales mami musawu utwa kakrana ase wani maye kokko kakra ba so de untwabi tete no a oba na tete wono ana ama ase waye kokko kakra yo onyame beboa wai ewie yesi emema no hostel ho no hebe kuku ne kura gate na no safo ano uduru ha obebie room 14 empe toso 95 for amount Abraham ba wa fe wontem wasane na ko bibi brales etite se die na asi sai ba no na dwuma nyina abo no nti me ye na mene ne kasa me se wa ba no abetina me de say asem ne ba na ma nyina no yentem tete asem ne ma yentem tete ti se no so wasen abade a ene so abetina fie o mintumi nkose de bia me ko ba na me hwe ono ne nkora no nti nka me pese obepe bibia ye na ono ankasa no onwene ho no hu de obeye na se mwa bi a me de aboa no na me minim se wakonya hunu kakra na ode aba nti oba ye no me ye na me kwa adwuma ba ye no ka chense se serie wa ye na adwen so opese ko nya container bi a nanka ishelu dwa kakra na waye na me se unim se bosia da manim mintumi nkoji sika container so ne boarding nti no me hwe de metumi aye so de ayenwe ho na container na emfa na wo no se wanya bi wo asu ebo IPT wo ba bi na obeso ton aduane e ho fitafo na wo nti aduane de bia be kwhwo so and I started here na me nyina me my first kana anhye nsem because emre bia asemo I see mukodi di dwan ya me di scan na me no nante kodi dwa koye there's a container no ne mu dwane ade nyina no be 80 something million openu sai kuku realm nti edi be bosome no na me se onye nkonta ne ho asem na ne mfa se minim se ne ntokwa ebetwa ene one de bia kasakasa ntokwasa ba adwuma ne so koso adwuma no wajai wajai e dia show binsa ojai di show binsa se meme ha no na meme kasa dome no na ya odome no me de first time I make so me ya kunta wanya akunta no na me ka se why me bida se sika no se unim na de fa ba bia na ya enya de a ho beto asema me kan no me pache o bra ada sister e de ade ada na se why you chinchine twen bi wo sister ne so sei ono na your first girl break you virgin onya me first na adai 17 years mpantwen wa said ye wo kan se no kra maame no onye na dwen so obesesa waji eta man so de kwaji agudi aba gudi ama mango ase driver boto ama banchi ama ni nyina anhaw wasa de eta kobo container adai wo peso okun brales wo maame te ase o papa nso eti uni wo fasefo minu anu ma na ade no na wo mo no ya wo bo aye kakrakra ebinko na se sister ya me ama de tese nya be ho kira mo de a na mo wu cha se mo be wu ejales enji se se pa no mesi mi jawa wo kasi ni formation nyina nya ti se chesi we de na asi maame no de na wo ye wo a ye nka bi ma na ye nto ye nsamfre no ni ahwe wo beku wotu we wonye okay kura o eniema hawo wasi yendai se no waje adwuma no okoye hotel adwuma na hotel adwuma na mani nye ho because me adwuma me ye no se ne kone ne ba no ya na anajo bre ne ade usa nkora ne tete nyina se o ma de sua nyina ya basa na mse se o ye obesan betina ho na nkora na yi ayi no nka so onde onya onfa onmu nkuntan ne ade a onko
ɛna ɔso wɔnkɔ nkyɛn no nkɔ ɔso wɔnkɔ tese mekɔ bɔɔ ne busua panyin ama ne yɛsɛ sei na ɔde ayɛ me busua panyin no ɛfto nsa frɛ no ɔka kyerɛ me sɛ biribiara ni hɔ biribiara ni hɔ ɛna madamfo bi yɛ adwuma wɔ radio station ɛmɛɛmɛ bi nso hyia nkwanhyia sɛ ɔyɛ councillor bi ɛna councillor no sɛ wode wosa abusua panyin no wontumi mfɔ so no nti me yɛ councillor ma me ne no fa ne nama ma me na me ne nkasa abusua panyin ne nkasa nti ɔbɔɔ ne din ka sɛ ɔyɛ adwuma wɔ radio station asemesi apɛ ɛna councillor ne bufu yɛ ɛyɛ me sɛ councillor ne bufu kafra abusua panyin ne bufu yɛ sɛ nipa asemesi ɔbɔɔ me din ano sɛ ɔde ma kɔ radio station deɛ a ɛneɛ memi ntumi ne mu ni nkɔmmɔ na mmom monka nkyɛn sɛ ɔmfa ɔbaa no ankasa papa ɛyɛ nase paa na ɔde ɔbaa no maa no awareɛ no ɔmfa ɔno ane namba ma mo na momfrɛ nase ɛgya les ɛdeɛ na asi ɛdeɛ na de wo baa yɛ a wopɛ sɛ yɛboa wo wopɛ sɛ wode si hɔ no mɛpɛ sɛ nka ɔmfiri hɔ nkɔ sɛ yɛyɛ abusuafoɔ ntumi nka no asɛm na abusuafoɔ no mekɔka asɛm a yɛyɛ yi no nka ɔnkɔ ɛnyɛ den ha ke anase sa nneɛma gu na fa kɔe sanka tietia oba no bibia ni ho ana pedan foforo no watu na omako because oba say said ya wuka no kra wa hyaka o wanwene wo so na wo an obekọ no besa afre no amana ba won sam nkeka mu 17 years okwa no afre no second come bia so ye awenare o se say dey me wa hunu se edan ni mu wa prepare no akofa ayi ahun bia ka no ho no de o maba se me akra no me nice baby wanya bi me guso a me yanto enti se dey me nya sure say enu ani se we kura nka ma TV so gina se be ma ha kia lord renew magu mfa no koguna busu afie wona ne nko uni ahoden so obekọ no hotel adwuma wa baba na opa na ne magu varandam na wa peda oba bi fufuro no watu watena na advance ni wa so akopeda fufuro tietia ana mo no menya adwa badwafo Mr. Champo no waba 17 years enye ne wadwe wafa ne wade wafa ne ho adwen eja ba atrase na papa kesi nyanya me anka bombo krate pa ne nso ese yeboa no e ma ne bi ha adwene o se de o kan ye no kora dia ebi musu gina sole empa abobia 17 years mpranche no kan ho no hoye sa no echamfo bana nyarwa nyina bedwane yenkwe odo de ye odesa de asem ne nam enne awia yi so ye bechia yahwefo ene atiefo nyina enne eyada fofra nyankopon aye amaminu mienu enne ye me bapanin eye Jeffrey ahobo mensa enne ye na woda oko school ewo great Osetutu International Kumasi Jinyase inti ne me bapani me fa akwanya we so awehye no happy birthday Jeffrey Nyankopon inshallah sanity enne edafofra Nyankopon ayama me no mienu se yentena se na yenidi ne yenom ne yena yensan sole ne mfansom no nanso obi adidie ekura ho ayede ama no eyede enti ayade adokoro no na mra ayade adokoro nipa bebre ha nipa no eno na Dr. Banso aboa no ho se ade ha wo nipadua no no Nyankopon adaroma obefa akwanya so afa hapan edi atu saa nyalwani nyina afiri nipadua nim enti hyane nso na tie ne yesi e betrans se ya eya na ya wapomuden ayaresa hospital misrew enye ka ne yetimu ne yeton ro dabida ya bie hospital wo ha ye pese nipadua no wode ba na yade bia wo nipadua mu no ye hwefiri utirizu kosi unase eyohwemu akese na afa ye hu yade kro ne yade ahaban etu saa yade no asema wo enti wo baje ye number ye didi djuma e wo Dr. Banho na afa wodu ani a kire ye ho na wa baje ayaresa kan number no e 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Ba Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital na chi anankran so ye was Painters Road 18 Junction ena wiaminu mienu die nimu aye Dr. Ba eye dompe ene kase me say sa dompe kase mu yade anane nkwanhia no se wanhia Dr. Ba na sebe odo kase enu dompe chinchina me serewo
wan hwe ne ya awie no wobetimi aka fom ana obefiri atasefo asase so enti na me ne wudi nkomo awie yi ebi ana o maame o papa unua bi adeso eda ne so ne se o yade wo ne dompe ne kasa mu enti abra ne abere nyina no ne dompe ne kasa ne mu hwe no titru awie mu aye nwunu no na afa ne yade aba enti na me no o kasa nipa bebere omo akadam mu a wo mu ntimi kura nsole enante eye de na omo akadam mu a yade ana aba wuro mu dompe ene omo kasa mu amo omo ho kire omo titru eye sasabro eye rheumatism mesra wo hye ne nso se sasabro yade ba nipadua no wa me se sasabro betimi atwe ama won konka we ye hye wo ha kasa ye hye hei ebetimi atutu ama ano na be ye fia bia betua ho ni nyina kire se weda ne de ne sasabro abere nipadua no obi nso ne nan na se ne nan tabu na si fom no ebetimi aye ne yapa wodi tia wa be kasa kasa bi ana e wo ne namu eno nso wo saa no ma ni nyina bi ana obi wo a ebewi wo ne sire mu pa enti se obetu ne na si wo kra be nante no eno kra ontimi enti se hu no ma we nyina bi wo nipadua ni mu a hunu se weda ne nchenji na wonte saa enti se asesa no wanya saa na kyerese yade no ewo nipadua mu eye sasabro rheumatism enti na awie ya me ni udi nkomo ide me ka che won se wo sole na udompe mu ehwe wo kasa ho kyere na mesrew twani na fabra Dr. Baho de bia ya ne empese obedi wo pe ebekwa akone na mo akotuto nuro eni nipa bebere atoto nuro atoto amenne omo yade na be ye kese se sasabro afi wo benya yare foforo ayede abeka ho eno na Dr. Bazi okiri kura ompese obete saa no mani nyina ebi ewo nipadua mu enti fa nipadua ne bra na fa yemfe machine no ne yemfidie no ene labs na ye ni nyina ye ncheke na se ye sasabro yade na amadompe no ene mu wi wa amenne wuntimi kura nsole nantia ne ye de ahaban ni bia kan nyankopo adawroma ye de kan wa enam yensa kura nu behu se wo sasabro na nanka nipa bebere firi se eye kwankura yetu ase enye ye no eni aduro no na Dr. Badi ahaban atu ase ama sasabro na afiri nipadua mu enti obi ani nipadua mu tutu no ne kase mu we no yes asabro ne woni padua no so no ba bia benya wano yie ayaresa be pie wa ma ho ato no Dr. Ba ane ye kan ho asem ekire wo enne obi ho adabia ne dan nyina wo ye ball boni opeso obobo ekonanim opeso onya ball musika eno na kode behwe na busua na nsu prenya no ene wo si park so ana ne namu kasa edumpe na abu ne nsa na bewo a no no nkwa ne kasa abu ensu obi ne ndabobo no ono nsa kwowo a ne kasa emu hye ne nso na hunu ne se enya emfa wani nkoto obi so se me mate ya me ne bobol yi ono na de mafa baabi open position da bi tie ne ye wodidi sa no manachi a wo bobo ba wie ye abra wunyini ye enti ne awia dia me chonse nipa bebrete wo omo nkasa ehunu ene hye nipadua num enkasa no bambo bi e bebo anka hode bebo dompe num no wuni sa bambo ni bi enti na da ne da nyina sesi a no opira na wodompe emu abu no eno kyerese okasa no ehunu ehye nipadua num na Dr. Base se wo pese ahoden ne nkwa eba odompe no okasa im se de be ya agodie bi a wobedie bia no okasa entimi mu ana ho ntechema wode wani kire ho a ye wa haban ya dura ya se de man nipadua ne gu nipadua ni mu a yade bia akotena kasa dompe ni mu nipadua ni mu no ebepam sa yade ni nyina na afi abaye yire kasa ni dompe ni mu enti abere bia na obebobo ana obedi agro bia no udompe no kasa de be bia no umpra enti first ye di agro na ye bobo na ye wo bibi te se emporier we de night mi be hiem se gen enso kasa en emuda ba wo de pre obi a na okasa no emu abu eno kyese dompe no eni bambo dompe no ahoden nim dompe enkwanim enti na ema ne sese no enti ne se bia wanya nkwanhia udompe no okasa emu abu ebia wo de chinchini akwane namba bia Dr. Base se wo ma udompe no edi bosome nso ekwa afia osi ye dia haban ka dompe na ento abiem na dompe na no awu enti ne ya adi bosome miensa a woni namba bi a hotoma no nyabotre na fu ani kire Dr. Baho na fe wu dompe na okasa na ho aka no yemfa haban to so na wo honto ena me ne wo kasai ade obi dadwene ho a wo su ho a me kasai eye sisi yade me se adwada ya ana papa bi ede na yire ebepie Dr. Baho ne yire ni sisi aye ne ya ma chese ekwan so wo se otimi kono so ma me ni mu a na adane asem enti wo de ma me na china ne honto no no te Dr. Banka
oba ya amane ya obo doctor ne say doctor tie ma asem no oba mi timi kofa na chi nanso di sisi metam to ho a no obo bena na de na meye no doctor fa ma mi ye de ne koto ye massage ho ye de ahaba bi toto ma mi achi me se da brada ana papa ne frɛ say se de ne yire sia da amo no so anya kwaya kɔ ho a dede bia ama no na kyese na ase e no de ma doctor ba e bia na wo so de ne de ene edwato fom usisi no eye wo ya wo ye ohun hwenye ya maame entra wo ma doctor ba nko ba bia ansa no abepe na kira kwan hu ene ya doctor ba de aban etu susi yade ne yade ahodo so no misrew bra na doctor ba sisi yade ne woni padua no mu yemfa aban empam sisi yade no ene me no kasa ye maame no bebre ye papa no yade o mu wa ye o mu kotodwe misrew maame entwe se okotodwe babo dua bi mu ansa no wate o mese da bia me ka cho sa arthritis yade no eno na ebo wura kotodwe mu ba bia ni padua na pepa no eye okotodwe enti nya wura wa obewie gregro ni nyina na wawie akode bia wo ma okotodwe no atimi aka yie no obehu se wase no enti afi na ma dompe wo dompe mu no ni mienu katwe ani eno na mma me wo sori ana afi aka wo na okotodwe na ye oya na afi obi die deda bam obi die achia ne nan we na Dr. Base wono na ye ade ye kroma die obi eni wa obeti kotodwe bebre ne se wonya obetimi ato Dr. Banda enti nansen metena trotro bi ma minisia ana ne kotodwe ne epem ka ne sei ma me ba koti akire o se na ne we die e wo se odu ani kire Dr. Ba ho eno kire se emre no aso se wo se odu kotodwe eba Dr. Ba aso ye ne ehwe o ma yade ni nyina efiri mu enti na awie de make a che on say ye diabetes ana ulcer ana pressure yade bi e woni paduanim a wo pese wo dia bibiduro nko a ene tu ase de mesrew emfa ba bia fo ani che Dr. Ba yen ya so ye ho na fe yen hwew emma sa yade no emfiri wo so enti ye de kasa ni nyina beba awie ye ena awie ba de ye ka che on say stroke yade ubetimi de aba Dr. Ba ho bema wontimi mu adwuma wa wie ye nyina na adwuma no bekoso a eye Dr. Ba je number no na fe yade bi ha wo no bla Dr. Ba ho ni ntu yade no ase manipadua no ohonto number ye didi dwuma no eye 0244 988 004 0244 988 004 and ya was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba Okumasi atonzo agwa Aba hospital nachi enkan ye was painters 80 junction fa ya de bra ye mfi ahaba ne nsaw ya de na wia de maami ne papa de koye eye ba so maami na wia ye de atiefo ne ahwefo enyina ase echanfo ba na ya de wanyina la ebe gudu na wo madwane Lawson Beverages Company man capsules kopebinom etu ayemti ne wagine mache okobeko wadile mu osi we ne yabo abaso ode abedwa maso ka hono kopebinom uye ye otopon bi wase ama ebeboa Dr. Lawson Peters 0248619999 Joycam Roofing Company Obota so ne so nyato eguso efe na beto kase koboda ne so si we no rusting no leakage no meboda ne ma ye wo man mu afana ba bia kuma se ye ne sokoba mpa me ne die nim hye 0540125816 Lester Ghana amoase ene ye de ya fomu oba ento bibia okwanche to heavy flow overflow minty kama na mona achino ana sope na ya na ebeba beba no eno so na dia fam afam na ma hwaye kama 0501 390 337 Eagle Prophet anasa Eagle Papa osaya koto and yene na hye adwumadie yase o preach o Sompa healing the church papa o hwe yen radin no papa ewie nti ejales wasem nyina etia wase oba no wonko nanya ofa ahodi tu nkotwere die etuto nkotwere ba bia twere we die nka nya den sa wonya ne ho ade why wafam die mprem senka obabua na adwumadie wo kan se no krede a tietietia me dem judgment ma badwafo be ba me dem judgment die katudi danu tukopa dan baby obeba na ne niam agudanu na wo di kan baby abakotan do mako na de we akeka se ne nkoda na hwem ni adresse obesa akofana ba me se champo umre moy
ɛnyɛ sɛ ɔno wobɛhwɛ wɔ mo na mmom sikasɛm ne ade na wabɔ me fam ama nkora no hwɛ ayɛ den sɛ first born no wɔ ss tiɛ ne ɔbɛnde sɛ ɔbaa St. Boniface hwɛ school papa nso ɛna second born no nso so afei na ɔwɔ GHS2 na de sua nyinaa yɛ masa ɔwɔ sɛ meyi ne free school nam de ne mebɛn enti no ɔbaa no ɔboa wo pɛdan tugya no dan num because sɛdeɛ woka no ɔyɛ ɔbaa woyɛ ɔno wobɛkɔ ntɔkwa ɔpɛ nti ada sɛ ɔbɛha ka na bɛsesa ne nneɛma de akɔma no abusua pani ne maame te ase akɔma no maame sante mentimi wakwaba mprenu ɔnsesan anaa yɛmfrɛ no neɛne ne nkasa wopɛ sɛ yɛfrɛ neɛne ne kasa ɔbɛba sɛ bia ɛne yɛtiatiatia tugya ndaa no sɛ kyampo so mami me dance so mami awade de ade da Onyankopɔn akoma so pa won fa ni agro na mu akwan ya obefa so a wo be ware ana wo de relationship no ebe kro no eno hu sunsun so na wo rai wonya no me nwinu no na mom na pesa me kan say the foundation of anonymous marriage no enya papa fa pembia ni hono mo che say wafane saa na dufudi ade saa 17 years na ababa no ebia na nkamesema kan se wobetimi akọ aware ase yenya ne ho ade 17 years na busuafo ehwe no na nka bibia nkyere be me na kye se wo frifie no mo ato mo ana oye obi ye wo ha adwen e na wo mo ho ato mo ana ene nti no wo mo enkasa okwa anu aba na kye se ye atete se be brain tuwe ni wona mu nyina kye se bibi ha no wo kwa aware pa yi ena aware mo atete nso ko so a hwe wo yi eno nti ne make ne se papa yi wontimi nsina dwene epi to oba no kwa na wasen aba na wache no sikasem enkura ne hwem mama ntiase senya manko na babo so ehwe enkwada wo fie wo po adwuma ba se bo ba so no wo betimi adwa no wo ne diadi enom ne ade eno na wode akonka bema no oba na hu se enya de ye obo no ho eso ya obetimi agye nkwada ahwe wo mo ena ebiemu so no wode 80 million bi ma no ono na num se e ba se ntetenya adwuma no odi sum no na wosum oba de betre se o san entertain no sa ko high container 80 million bi indecisive wode me nua no so e se meka e ko ba ne sa na che se ammo okwachi oba ni free wo mo ho wodi oba no eko kwa ya ma me no ya adwen edan no ya wotim no ye de ye megua ware o fi so ware etiefo ye megua ware na to so hia wo your friends won ware no wo ku be ma no wo hu mu chese be ma na tete nka se duro wo tete ento mu ntam tia apana e pale enti be ma no se bi ese woni di kura adwane ne ko no enti wa ye fita bema so ye fita na che se enti no kura no emu adwuma yo no kura mpo edi enti ne ye ka ne se edan no ya wo mutim no bema no fa bag ensa no ko ontu no mpe baabi enkonkoyo wo so wo hye bibi wufra na ya wo che no we ba me ka no kura nkyerɛ ensa nkofo badufo de na beja so ketua wo hye bibi wufra ko ye oba no wade ensa ma wo kwakota no so eno na ama usofe eno ti ne ye ka ne meka ne se se obo ho modin na wo beba na ka woni fie ho electric ya na ka muzo ndwa so sa wo ko fa no esan ebata ho a wo hwa bi ko ne ni adi minimu de obetimi ne wakom ma na ebesie bia asi enti ne ye ka no wo na ese o take decision wo ta se ya friend na wo se abi na ni amfra no so be de na kwanem toto ye no so onwale biem de ya ontu nya no so ehwem so be na de ko so be ti oto omo wa e na wo ka se no woni be ko se ye tren enti container no so wa ya ma no enti oton we ana ka so be ton no so mpere what ni urade ama okay eno ye chance won wo de ama opi won me das yo Paulina 3 minutes edi for sunwi my lady me das na de mesere ni se wada roma ka de edi kan ma me mfa masem ni mfa sei
yempe oba no ne yentie ne numu asem ansa yempe oba ne yentie na yesi de o kan se ye no kore dia sa na ye kan na afre na so mfa masem nyina ne se sebe se wo befa wo bi de hie 17 years de no kwasem ne ye kwase abuo eye sisisem kora ye papa se ye wo pachew na wa ye bone na mere de dadadare nyina na woni se wa ye bone se wo befa wo bi de hie obi ba 17 good years na wo fa no na nyanko anya no entempa no a wo kwa no aba wo ba wo san age no ensem ni nyina pempen so mu breki 2 years wo kwa wo san ba wo san age no na ye di enti ana mpa nka wo je sana wo penti na wo je ye enti ya busua ben na wabu wo kwase ya se ya 7 preduasa o mo da so te wo hwe sa na ma we nyina e mama bebrebu ma kwase ya wo sa kwan ne so o fa mo fa ma na o mo ne o matena last minute o se ye papa ti o se wanya foforo ko wale no ndi wo so abofo ana ono ro ya so abofo ono ndi so wanya so abofo enti dia wo di ka fa no na ese ka wo ye ni ye ko so ba no onya dwuma na akọfa no so wakọfa no obi awo ne ba na so akọfa ndi ale ho ka nyina ya wo di ewu enti foundation no wale foundation wo anle ni ye yeti na ebehihim na bebu agu cause wanya wo ho sa wo ye bema sebe wanya ho sa sebe wudi nyansa anya mede ma wonde be kwa awade anane oba ne de betena na wo to ho mpan saa na mokwa na maba okwa na maba kire se ehihye ye bie ni awade anim sebe ebuo ni anidie eni asetena nim eti se ya na obeye wo han dan se die obe no atu ye tumo okwaje bosia se die ebeye ka because sebe wonya ho se wo ye tire wonya ho se wo na wo ye be ma nti anytime bia no enema heda nko yie ewo asetena na ne tie nim sebe yonti sanka wotu ana mo kora ko fie ekotu ni tenensa na anaso okoye ne ho ade a eti sebe yonti kade ekoso nyina kabusu apani bi wuri nyina sebe tika wonya ne wo fa bi a sebe mpredi asem ensamfo fa na afichire ma ni mewuri nyina mu no mesiesie e ma so nwie nya de e ma enti fa ba bi papa why mfonso me de me kan de akire wo kofo obi de hie 17 years se me ne natena na na magya no o me sesa ne me free darim de me ne onya adwene eni afa ne koma na busuafo na kosumo no na wontena ne ba bi din cause de ekeka ko no nya de a wo betimi biem 17 years so we waste the time e bi kura ka wo je mu ntam a sebe preduas e bi kura wonya kura ko bi nso pe ko be fa ye ni ye na mom 17 years we waste obi ba e time se wo san o me sesa ne me free dan ho mu de my lady mi mom de no kura ni me ne papa ye nya ya da say ai me before bremo e my lady o bla ho akire no me de mi nua no ho akire no ya na ya oba tete oba ya na oba tete be ma ya na ya omunya ka kirefo ana sɛde yɛnwa ba bɛma si kana ɛnkyerɛ sɛ ɔno mmom na ɛtete ɔbaa no ɔba na ɛtete ahyɛ no so sɛbe yɛwɔ obi a ɔno so awale ahyɛ kawa ɛsɛ deɛ ɔbaa no nam mu anaa bɛma no nam mu no ɛsɛ sɛ kawa nware kora kɛyɛ ɛti awaleɛ deɛ ɛnyɛ mpra obi no atena mpena mu 20 years ɔmo asisi fie atutu kwan ɔma wo ɔmo te ɔmo ho ase ɛti abusua deɛ ɔbaa bi wɔ no ma wobɛtu ne fu sɛ dien maladi ɔnte ase da wahyɛ ne kawa ɛnso ɔbɛdi w'ani wodi agorɔ kora mpo na wowɔ adwuma mu no ɔbɛma ne old boyfriend ɔba bɔ ne deɛ mfa ho sɛ ayɛ ne ho adeɛ ɔba mfa ho sɛ ayɛ ne ho adeɛ ɔnyɛ a ɔnyɛ bɛrima yi wɔhunu gyidie wɔyɛ lady mu ɛne ne pane mɛbɛsɛ ne ne producer sɛ yɛbɛtumi aboɔ no akɔ akotu ama asomdua ba sɛdeɛ wokan papa yi yes papa yi sabio obi amonwia enso yale yema ha no enti o de bebe dayen yesu be hwekon ye be fa so a ye be maso wiaba fra na anti eti kukuku na nya ya ye nwa ba kukuku na nya ya keke susu nyai anwa kasi billahi allah tawa uwa juma wala shia wala bebi huwa ji wala ante huwa anze huwa odro Sadiq mama kef ante huwa diri banami Sadiq kasi ni bilai huwa ante huwa jina huwa seke tawa huwa seke yeshia huwa urade maladi wala juama kasi bilai huwa jamaa huwa gams huwa kalem anta bilio bita anta hu mafesi huwa kalebukul
Sabemenya ukudo be kana sem se nyema aha no so ache enyema ekuru video munye se 17 years awale o enye 17 years awale eya tetie bi ni adwemboni bi e wo ba ni tirim fe ni nkura brem e no de be hia bema ya o mre na bi hia kobre bo oh yes bema na mre na mi bema oba tumi di antisi beji etete ko yes okuta dwin sikana ma eti papa wuntimi no wakọ no wasaba malady yasa kobo contain 80 million papa wabre o na de adwuma na je obi papa wabre o abre dodo papa wabre o eti wo wo mu gidie eti wadawru mankoto no yes enye sai wi a ya beji contact no na suk bia ma me no obi ba ko ye ko hwe no ye na trans ye ni de se de pole na e ka ye unu because na wo chie the feedback emu ya eti dan wo betu ofrim kwampo na se eye wo fi eti wo betu ofrim kwa na hunu se wo ma ana wo de hye ne nsa pepezi ya yo wa wo fie ana wa hye ka mu ene e be yire ne 70 years ana ajira man dan kra ba ko yo ene e be yire ai malady hai because nyeze ana etable susu de e nsumo oba etable o ka se dan so no na asi 70 years empra wade eti yenwulem wadawru man ye man papa yi ehun ton ye mo oba no so ensesa ye fa dwumponi enwale adamu ku yesa tese be dum bi wu 0554931930 0548931920 ni anu maye sremu ya mu papa fo yi mo bokakra no meme mo bogurade be ma pa ye mo bo sese kraso ani aticha aboro no adai 17 years empratwe Mr. Les nanso enye hwe ye beba ebe hwede e betimi aye hello yentio onye ni good afternoon so for you ko for dia yo yentio so hey o di for ya no to ba ba ka o fa for proud to le mo ni na kan ma di na mi sure o ya di onye ni de mi ka kan se na mi sure na se mi share akudo awo ni futua a odi ma ye gana for ma ni me ma mi se futua odi ba ye tete na mu do yi oni shop na se mi se mi fa se ke clear be ma no se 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 ye ni na e ma ka me bona su e ya obi anti ma ke because we te me bona su se fa ba no so the trophy of the whatever year. I mean, I can't say. The beginning of what you say, I don't know wow. Who's the source of the deal? No, I don't know what the year. Huh? Oh, I don't know what I Game no to what you mean. Ai, ni pa so so wow. What ho ye den? Hey. Hello. So mama, me do atimampo no. Yentio. Ka so so ade na de ni. Inyane na pon papa mami ewie du la ko ndo wa ma na o so so no abeja e fan cha ka ti na ba ti bon ma wo ma fan na sompa no so ma ngana so mami no pa ti ni ya na yenya no man do ma yi ma ti na mo de pa wale na mi ti atemu ti ma ni ke na ko ni ya na ha ji pa ewie mu ya na mo ye no ma so ka na ti ya wale ni ba wo ma no ma kan na empire bo so ni be bi se now they are giving them today what you do what not me approach it for you but the time that they are no one and then say I can be there so mommy I don't know the policy be the TV am I tell you papa can go for me yeah that's it ada be ko any original Nigeria ne be ko hello good afternoon pachodi yenti yeah begin the shame to man kasi yenti le pacho dia papa ne talo le afa but remember ni before ama but we make me that's what the thing na coming that the move to money me enough because the best not the your ma if you dey me na man the kata I say here be ma be dey to know for back for and then the day me dem and not for them me ni level yes I can me work today me na me ni 7 months treatment of them might be and ye and I may be at the me who you want and I may be about 2 months to my best coin. And to the side and of course, it's only money in the making and kata. Yeah, that's it. Hello. Yato. Yentio pato.
I do. I'm just a timid. And I read what you know, show. Such a young family, 15 and refuse and encouragement. Oh, Kafra. 15 and show no danger. Put one among 2 first money. Here you are. The minister, the person that one above. Not to start when I want you. That was the movie. Now, you need a picture of the money. Give me a moment. The only way, yeah, I'm not the kind of the money. And yeah, I won't try to we did not go back or anything. The young and the kind of the abdomen. I are in the child. So, one did say, I mean, I agree. If she should be review. I don't know where you need to pen out the buy. The Seneca will be a child. Pato, another fache ebre. Hello. Hello. Pacho DNT. Pacho, good afternoon. Maybe didn't you know? Yo. I mean, young person like my family. Yeah, then a 4 months, then a 4 months. You have better friends. Our enemy, yeah. I got a nature. Because my band, Martin, made the edge of the money and asking. The whole year, the enemy must be difficult. We got one to me. The prayer got for my dear fossil. So Kamuko film, I'm Kabuko interviewer. Kabuko is a member, yeah, bread. Yes, I want to manifest. I'm not so wale. The money in tea. She got for money, binum, any bread and a quabber, no dog. And run out trouble, you show is ye be. Or baby said, Nikum, Akofa, the tenant, or man and a tin and anyam. John Tassen or the call, ye mammy, my ye show you be sonamere. Yebusan, papa, no, or sim fin 90, or banan and nada. To Musan, Yebusan now say, no, Marco, dear baby. 4 years, Unukuna, one will be out. Who didn't call Red Russo? 4 years. As we go back on my make penny. Hello. Hello. Pacho DNT. Good afternoon. Afternoon. With them, you must do tech. I could see me. My reader, maybe one watch trainer. One, some kind of so. You know, or that down. Oh, Yabako. You na mama blame mama why ma me adom one na I say no I chat you say what you say ma why dey I chat the next week obeko ai hello Pacho udin yenti o you got me look at me okay. A man, papa. Say, man is a man is a man in it. A man is oh. Namia me come a quarter man. That man, I dead in Germany. Kafra. Mammy, you may come from my car from Kakabo. Shaban wine, as a way about tally. Production line in ye, the be our send be down switch so. For producer 0541 126 626 0541 126 626 and 0242 056 978 and the production me PSA virus eka Ricardo and the Di Maria ebusuan for August nyame ya dom ne yatin koma holiday bi wom na me Di Maria e bebo drive reggae nkoa o breaking ma breaki o breaking ma breaki e jabeje ta enti mon twen na Sompa de ema akatua pabusuan for yes sorry that's na nyame ya dom he yire so abeto so wadawro ma ya na dodo na nim se odifo ni case na chi yedi akire yedi somayen ameyeko yedi akire wo hawo amane kodana yebu afa so se tie bia no abra so ame no hotel na fan number na ye be die chiri so ma wo so when you was sunjui eja let's pa choda ben ye be fie ba beto no so maybe school be say free be oba no da ben ye ba beto ne no
Sundays here. Okay, enumere. Sundays. You. Ame adoma kwesi ade beba ho. Why ne na be transna yetie wono so de se de polina aka no. Ne hu asem no pemasibre. Why? Enti koso akoto akomam na wamabufu am wanye bone. Ye da se obaye. Erade nkan. Sompa Nkomo. Ebola mema nyame hira mo TikTok fo